numre yesini se koso de baso mu Kasiebo yi ni nyada frapo ye mantam no emo achem abuabo babia yetie yakua Kuma Studios akua Kuma batampani studio na yetia ya baba chone srani abasa ede ama wo Ghana de shimambe ensem no dia doso papa de obetie bi ense Cape Coast South mrashe bedwani wasi budget 2024 no deda kwa kenkenkwa Sanso enodimnya for Samuel okujeto blakwa osine ni age papa ewade bia obi ayama ne peso asofo owura keti hamondo wasikia ne breaking the 8 no fili gadochi ebebaso Mark bedunsu dia tudwa se 2024 budget ebeto dwa no awrehyimu bia anim ebusianse frame waso beto owura bi di kabila ewo krom ha wasi a Christopher nti ka ho na Ghana wiawie samwako ni adu na asamfo betie bi ene se abamu bi akwada wonya mfinsha beye enum 5 years obi akwache akwada no etu ne nso no afini yam abra akwada ne nwuye emunsem yede ba ebusiansem na foforo ekeka ho na yesi adwade ba besom wene anumrei na anumrei no my fast da Emma Time Herbal Center na wonom na abua so yasen afen so wadwenkyere 0533898915 0533898915 ode ba ye bekenkan dia ma Facebook ni YouTube so yedem akenkan fo eyeme afia ampofowa mene kwaku anin kusi buadum afe jebra na Kasiebo no yendo som sem Ahenkan FM mrashe bedwani a wagiram de madesia wonom ewo Cape Coast South abato mpeso aso eye onimonyamfo George kwaku reketegan wadi atudwa ya wobo amane achem se nanu adandra ya atwam yi ene ya Ghana fotosanfo kenofo wiata na ntekrakra ya se ne bag na ye green na chese green means go and go wade ne bagi kra na shebedwa fie santa kwakenkan 2024 akwa bosika de ebe kwaso enioma hodura wo mde agu akwamu fa Ghana sika sam ho na enumo ana wonibonyamfo George kwaku reketegan ekire se budget ni ada kenkenkwa enya dia se bete Ghana fo breso enya dia ebe boa Ghana fo baako se no omo minority fo atnase adwena hunu akeka nyoma sia ne hunu se 2024 budget ne kura dia afa na ebe mia ohawnim afa na ebe mia ekomnim ebe mia economy no emuo odi economy ni kwasha tight corner tatepete ema economy no Ghana sika sam no wagensre pekasi emu behenyan ema chese nioma beye prenkese basa awoni wanyafo kwaku reket hegan atwone samso enu obo mane chem senka ban no aya na dwen se opeso obua Ghana fo a ekwo se wonam sa 2024 budget no so etete nioma so ma Ghana fo kura ehwehwa nioma so yiye to awodro bi ya esu ni mfaso nanso se ni nyina eda so hyemu ho na etuo bi se COVID-19 levy eda so levy ni de keka nyina da so hyehyem ehyehyemu dia na chese Ghana no se tire ya da so shatat ko na ho ayempie ye enu nti so mo se budget ne ya ho budget ye bosremu ka wo mani no ma ha ne sa prenkensema eda da Ghana for 20 sam so bie ya no wo kirem se ono ye ka sei no eyade se wababa ye finance minister pen kane no obeye deputy finance minister anuntu onimasem a wo ka papa na endra da budget na ebeto dwa no se waso wo pamu aka kire Ghana fo ma Ghana fo so hu de ekwa ne de ba so wonu akwakwa deputy finance minister pen no wo hwemu bibia animo se bibi papa bi wo mu abeboa Ghana fo na economy no sacha ya ba mu de lalai ebinim anunti se Ghana fo mo nyire mo ho pa se dade acha na abehya hye ese walenti boot na wo behya hyehye bi esa sa acha ya ba wo krom ha no enya techeketwa na wasanso to ani nsam so biem ya no oba amane achem sa ma we na oteso ne de budget wo de ba edi kekekekeke
ene ode to so edin a ebe ekese ebe magana fo asere a se di nu mo peto so na se budget ni mu nchiremu no ebe bua Ghana fo yi Ghana fo afra hwehie mu eno de daabi onimanyamfo rekete Agan chiremu a minority caucus me chiremu na hye badwam edom kuma no 2024 budget na eba ye no wonom atnase ya do so mu ahunu se etuo bi hyehyem ya etuo na hinta ohinta dua kire aboa tantambua ko jantachi ntana na sa tax we edi ntubo mu osumase ena enunu ne ho sere se ya nunu ne ho sere se hihi ha hihi na sa tax no so minority for ha mani nka 11 billion Ghana cedis tax atuo ena shem ena akata just wabua ne ho so ya Ghana for anya tactically opina wa mu hu Sagana fo bia bi o madwim ni o mani a wo mu hunu se tuo bi wom na ye ka se minority fo so ekwa akotena se akuru nsem madgu enkrata so de aba betre Ghana fo se sa etuo na hinta no enie enti wose yamo nafu akakra bi minority fo ba bonten at the tax hinta ewo 2024 budget ni mo beba betu dwana Ghana fo de omani ko twura wisi a ehwen santem ahunu sampani ampa budget 2024 no eye fragadam. There is nothing exciting in the budget. It is business as usual, rhetoric, talking, things they will do. But if they haven't been able to do the things they want to do in the last 7 years, I'm not sure how they will be able to do it in 1 year. When you look on the good, chart that they have projected, there's 11 billion of taxes, but it's been hidden. But we will unwrap it and then, in the next couple of days, come up with where all the taxes are hidden. But he did say that they took an economy from about 215 or something billion, and basically they've grown the economy to $1 trillion. What he didn't tell us is that we have done rebase of the economy. Nipa wuti ninka waya kane swafo abedi etira na wahwe sikasam so sanso empremprem ayamra shebedwani a waginam de madehye won mo Cape Coast South abatu ampesoa so onimonyamfo George Kwaku Rickets Hagan na budget ya na abre ba betodwa no woma titi womo ye business na womani Japan na naso mo kani nan se ka di abani be mami ebe mia womo pose dan kranka ye bewura abato bremu de ngom nim se ne nka ednia kan yoma di aban bagum entinka 2024 budget nkomo tia asem de wom na so abre osofo hwe Ghana sikasem so owura kenofurata de asem ko tudwa awurade na ohwema na ze otum se woma ye business awdroi bojofo eni nyuma bebre wa Ghana ha hwan abana bunani se dwe aguwom so pa na no nam so ama Chief Executive Officer Emma Ghana Chamber of Commerce and Industry Owura Mark Bedu Abuade owura yi kire say na na do den gwagufu do aban NPP aban a endura ode budget suma finance minister ko tu dwa e wo mrahye bidifie no o se budget no betumi aka ni pen say enisuade hunu ene akomatoyem ene enisuade wia nim ete say envaso bia niso a wom do mani tu so beye wom do mani tu so a enyeye sanse nsema wom a ekasafa business ho ekasafa Ghana for no enya de modu bia Owura Mark Bedu Buaje toane nsem so na o che say aban no ntoto awdo de begu akwamu endrada ye owura kenofurata so ne deche obane man people chanyefro sa no obji so de asem papa bi na ba so hwan rodo rada nsem se twum e no de bai o se ma wo mo pada ye di sensi wo mo tetete so tetete 11 de eka kanwi o se nyoma we sei se Ghana yanga se abo ebra yank wei keni kwampu se kopie budget engo se ya etumi toto nyama sansa kande ne nyoma awdo de pade ye betumi abi wanum se na so nei ye krafo bi ma so ne de abaga na beye ni nna no eka ubi ka we nka no wusempa sa asem we mpo kopie budget ni agya wo ma ye business ankese atele abope ye jeja wo mu ni na ne ye hwe sa nyoma kitikiti akoso modam phone na tede ama ne business phone na ani aha se rete ento Owura Mark Bedu Abuaje say budget abeto dwa no wo do money to so a enyeyi. Actually, we're looking for a budget that will inspire us. But I think that we're actually not inspired, actually, because even though there were some positives in terms of the tax, some of the tax reliefs,
For instance, where you get to the extension of the zero VAT for the manufacturing of the African print, for me it's very important because we have huge potential in that aspect to be able to export and take advantage of the agua. And of course, that of the sanitary pad, I think we also have the potential to produce, and for the fact that it's going to serve majority of our population. So now people will be able to afford sanitary pad, and for me that is key. The social impact for me is so huge. Largely, what we were expecting, I think that this tax relief are narrow-based and not going to have any significant impact on the cost of doing business in 2024 because it's just only few and selected companies that will largely benefit from that. We ayo Mark Badu Abuaje na osan to aso aka biem say omemu ye yamfumso bi na saade no aise mpanifo no bebrenim ebinum so buomani agusu atwi womani tisasabi penyina wakofo mabre no akotena kam no ayi from abone ye ban se no atwi na ni kura gweyina ni kura se de ohwe na fuo so bua no ayi from abone ose bi na npipi aban ye ene se aban di covid-19 covid-19 unity yeti covid-19 levy na se ye je ho to ewo ho afie to memu na yesi 11 so mo amoye mo ba mo no kosande e betew o sane 1 million ede ko e betew pion na ye bi di amaman no ana oban no na eno nso ni mienu na ye adwuma o si yi levy sei aban ne kase obusumi miensa bia obebu akonta busumi miensa bia obebu akonta na nso owura e kire se busumi miensa nie atwam bebre ye nti ho akonta ada enti o si levy ene covid-19 levy no obetumi aka ni penza vaso bia ni so enti ngabe ya aban ne pesika atoto nuama na watoto tunuama yedia sa levy ene ayi covid-19 levy no aban no yimfiri onomo osan to aso aka biem say so man ye pese akonkan pa dia aban no onjune ankrankra nyuma no kese sanse ankrankra nyuma no enkrofo efo mo adwumam enkrofo nya adwuma ye enkrofo a wo nsa ko ma no e wo ankrankra nyuma mu no wo de aban de akra toton a emma enti sa aban paniye pa dia omwa ankrankra nyuma ni ye na levy covid-19 levy oyimfiri o being taken care of. Yes, the COVID levy, counterproductive. I wanted it to be abolished totally. Nothing was mentioned about it. We started this campaign last year during the media review, and then now nothing was done about it. The e-levy, for instance, we have said that if they want to rake in more revenue, they have to reduce the rate to 0.5. And I think people will even pay without knowing. They need revenue. We are giving get those revenue. We also made a significant input. For me, our VAT structure is not helping. So we asked that they merge, they convert the straight line levies, the NHIL, and that of the GET fund, that 5%, 2.5, 2.5, that translates into direct cost to businesses. They should convert it back to the standard VAT. Enti enono, owura mote so akase ye kwanchefo panyina, oda Ghana Chamber of Commerce and Industry, owura Mark Badu Abuaje. Yenkwa yanim Akan Kasiebo ni mu emra se bedwani a woginam. Edema desia won dance askwa abatu ampeso aso wasanso eye mrasebedwani aka ne sen asoafo a wono enehwe edwadie ne mfidi dwuma samso owura kwabena tahil Hammond owura KT Hammond asam na meken wodi ababetu dwa ya wo kire mu osa New Patriotic Party NPP amanyokuo no Yadias wombe kuo manim se ya 2024 abato na eba so no oh New Patriotic Party breaking the eight baba so utise kubeti KT Hammond what one is subswan watch them waba be hu se endrada 2024 budget na ken of we atade betu dwa no oh emu odewu emu ya papa na dia na minority force wo kire emu amoho efeche mo ho te se obi a wahu ne kura no jose na na shimpa na ohunu dia wono mo ye kire mo ho ene se ne budget ne kura ba wie ye dia omo keka no a ohunu se wo mo asaka aka motobi ehihye mo amanim ene omo de kɔ afishiapa masquerade ana se ri o madane he omo kɔ afishiapa na egrim ta difo no aha no abi jokers agoronkote na omudi ewo krom ha
ena chese wonom first wo ya to aban hu 2024 budget ne enye waso wo ye jokers pa wo krom agro wo mani so na kati hamondo etwo ne nsam so de wo chem se Ghana hanum se aban ba pan wa ba betna so anti wa ye mpuntu djuma aban pan wa ba betna so ene fidi djuma eye djuma oh His Excellency na nado danko akufado amamuo no a no nkote na abehu o enu nti wose Ghana fo so beto abane bum na breaking the 8 no abaso ti se NDC fo po wo mpo breaking the 8 ndi ababa so kra no wo moda eni ekati hambodo asokumo etwo ne nsam so bia no wo kiremu o eba ba mu se Dr. Alhaji Mahamdu Bamia ono a na be breaking 8 no Ediama New Patriotic Party was ene one district one factory eye juma chese mfidi juma busu se hiridi hirada ewo Ghana say chese enyoma ekoso ya chese empuntuo agreki mu anyami se aburo ene de keke ka ho nyina na abu se chapoi enti no se ya kaso obi ababeboa ama economy na jina brane a Eye nanado danko akufuado any MPP aban enu nti de NDC fo ye etete huntasuo pepepe ehim ebonsra ne de MPP fo hu ye kra I mean, these guys are jokers. Well, they were waving a goodbye to us. We are breaking the age. We are coming back. And Mahmoud Baumia, the next administration 2025 MPP will be sitting at that same side that you saw us today. Absolutely confident. Because there is the 1D1F. There is all the cars that we are manufacturing. There is the industrial transformation that is taking place in this country. There is the agri front of it. There is the cocoa front of it. There is the exchange rate would stabilize. Jokers. Se osadi jokers abeka ho. Mutise kubeti na firi odi jokers. Yo oye. Nipa wuti ninkan. Waya mrase bedwani a wogiram de madesia wono ewa danse askwa abatu ampeso so. Wasanso eye soafo a wohwe edwadie di mfidi djuma nsam so. Owra kwabena Tahir Hammond Katie Hammond ono ena wote ne nka no toa anwume no nsia kan kase no so na meka wo se wasugusu ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no for adwenkyerɛ fa 0533898915 0533898915 text message and a WhatsApp ya bekenka no finchum ama ani die kwan so afi Facebook no YouTube live on so Bernard Mawuli Adawroma ode yen atum yopo endra wa abra finance minister kom na chef jefie kokenka budget wieye and ode tuja say akosumasu tade a yakobe ho no akotuni pa bebro mpema aduasa ba ko 31000 ne akire no aban no atisika 220 million Ghana cedis ato no mama wo a 2024 enya sim se hwi ye de koboa wo mo na no nam so amamna chef Jania owo North Town abeto ampeso aso onimnyafo Samuel Okudjeto Ablakwa wo ma enso eka wo mo no mansini ba ko a eka wo mo kase pa eyowura Samuel Okudjeto Ablakwa ne mpeso aso North Town ewo atifido framantemu kafra esiwa framantemu otimantemu savana mantemu ene bunu east mantemu ene miamia odro bia enso eka wo mpa epoe mantemu fimbi so enso no eka wo mo na wo ma eka wo mo kase pa eyoti savana ene bunu east mantemu na emu baako ene owura Samuel Okudjeto Ablakwa ne mpeso aso wo na enu no panyiri kye se nanado yenye odeni uyebue na no yenye odeni uyebue opanyina ma ya tese sampa se kwan ye yine sanka ode ya beka che contractor se contractor wa ye adwuma na che wani da ho kawe eka woden ya na ban wa bon na ban wa sei na ban owura Samuel Okudjeto Ablakwa nipa bia nyamye nim ni krono ye NDC ni na se NPP abani ya bibi na sentina o kire na dwen pa na so si nipa ya de osa ayeyi se no na wanya hwamo asenso e mo no krono o se nei aban no na de hwamo aka adwamu aban ne si 220 million Ghana cedis wa power to one mama wo mo de a ene obo aban na baso pa obo aban na baso
obo aban na baso nyame nhia no onhyira no na owura Samuel okujeto abla kwa sei sika na aban apa wato wonom no o kama Ghana fo ni obi bia te se sika no wo masom kutwe. I want to believe strongly that those consultations played a significant role in what has culminated in these budgetary allocations. But I continue to be cautiously optimistic because I know that there's a world of difference between allocations and actual releases. And then for the resettlement and compensation, I must emphasize that data is still being collected. We are still assessing the full range of devastation, the levels of impact. Owura Samuel okujeto abla kwa yemra shebejani wo North Town abeto ampeso aso nene enamotiye Ebusianu mreno nsia Akan Kasiebo no wasugusu awutie no now de wadwe nkyere ba 0533898915 0533898915 Facebook ene YouTube nso yedidam wo hono wante na wa woso de aba ya so yakenkan ede amount na ubepiem ewo omanti aseman Ghana mu a esumkuo no beye miensa de yaji atomuo ya ewo RME religious and moral education mu ya ye mofra ni sua eye Christianity Muslims for any traditionalists entire tree na wamam so omudi omunyinya mindi ni hwahwam so gu akire ho ba sa tri we de yenim se ye ginam wan koye Kristo ni obeye Muslimini wanya Muslimini a ene no obegu nsa ono obeye bosomsom ni na sa etri ya wa Ghana hei asumkuo miensen ahodro miensen no mienu wo mu a ya dom no doso pa de adi kan eye Christianity a Christopher wa Ghana ha say ya doso papa ana ya tosu mienu eye Muslimifo ti Muslimin somo no so etoso mienu ansa na traditionalist fo no so atoso tre na ekuramu ase wanya kramoni obeye Kristoni wanya Kristoni obeye kanise Muslimini kramofo ndi ya wo ho so obuwa no ye kramoni panso no onya asore ti Muslimini ya wo ya asore na sankwafo mienu ya de abosu ko ban ewe krom hei asuro bia susuban enko se wodi Kristoni gina ha na de Muslimini nso gina ha na abusam safia mi differentiate wa mo memma ensunsuya ba ko eda mo ntamu amaka cho se Kristoni we nensaden pa Muslimifo nso de omo mapa de ebema memi amisi he meka se edan so no Kristofo trimo aden sa ompe no kra me kan wubu afu Kristofo trimo aden papa ya de ankwa agro ewo krom ha nanso kramoni Muslimini ade akura no a sisi a onpo ntwa ma wonka ode bema entiansunsu ya me ya misi he mesi eda omontamu ono no Kristofo bebrenso ya adoye ne ade bate yesi ye de tunsane ani pa wawo Kristoni a ono ate wono mu ase na de menu aduane akwakoche ono no odi bi hye fridge mu kra ma ase no akoto agu Kristofo fanwa binom yesuban eno no Muslimifo nso de omutimi deda ba akusi ho omo se zakat ni ya chanuane ti ade chade Muslimifo eyade na ensonso ya mi de maka mi de obi ansonso beka de bebre Kristofo ye sei ebia Muslimifo nso nye sei debate ni mu debate ofie na ye ba na de buo mu a abusua nyame na me betena ha ameka kiro Kristofo so mu bu ade se Muslimifo bu ade na papa bia wono so watena se ahunu suban bi ewa Kristofo ho a wompe ya wo se Kristofo nso ne adoso okroma ntie sesan ya dwene kane churchofo pani Edema Convention People's Party CPP amanyokuo Owura James Kwabena Bomfe ni dianka sanka ni onenso nkofo frɛ no Kabila Owura Kabila di ababa tu dwa ya wo kyerɛ mu se Ghana fo Kristofo hanchechemu adioso 70% ya nim nyame
wasese paase yenim nyame wo krom ho pa de lala ebinsi da yenim nyame ba ko ba ye sore ko sore boduku chinchim duku a kotena wakoso tete makeup bibi bore yenim ante de maye enumre mdisi hey ni de akwa kotena ho nya kwaleshi ni yeyi ani ye show pension so plant ani about 20 Ghana for ani na dimu 100 cedis for wan no odi amnika na nkofo hu say akwa no shikasha no ho chasano ani enim se pass enim Yesu Kristo ni enim ne papa Nyankopon ni agi Nyankopon asem di ne Nyankopon asem ye adwuma wo krom ha de owura kabila sa lalai ebi ensi na wo chreche ni nsem ho en wo se wo ba mozramifo nso mozramifo nso ohancheche mu dunkron wo munso so omunim alawo omunim omunyame o esan so munso su ban binom ebo man ebo kuro na obo eye mozramifo chamso abo akristofo chamso no wo chreche ni nsem wo se senka Ghana hanum se Christian country pa akristofo na dofso yi enkani kwase keta ahye proye jurim kankan ho ebi boye ho siase di nyame asemu ya adwuma pa corruption de enkani kwan kura se di bi boye ho kura afen sonso yi corruption free ho a entwi famu onimpa sadia na ayawo dia so no woje ogbo potim wonimpa sadia wadie menuan aya na dia a obeje obeyi hama kinkan ani ayeyire nani ase fefe se baifo obeje afru nsam se kabo cheating anti wose ya Kristofo a enkiye nchiti wo krom ha adia no nya ne dia obeje ana afensu laziness akwadworo fite ya wrade a wose ya akwadworo papa nti ya Kristofo pani ana akwadworo ahye dobi wose ehu papa enti no wabon nyoma miensensu awie no ya dimu afo laziness A1 a Kristofo obesha so da hiri bekabe he kabo ankoye adwuma eno laziness yakwadwosem kona fa wonsa ye adwuma na mana entobiem o Kristo ne nte no wo hye ho adwuma kwa ne de ama no odekokwa asa betnata ne to so saa aban adwuma o se ya ban dia na aban adwuma asai afenso so sese ya Kristofo pan yegu krom ha otan na firi he wose Ghana ni ya Kristo ni timi tan ni nuama chasa wodwene ho a wonte ase nti wose se ya Kristofo pan yegu krom ha otan no afiri he fa afenso wose wotan nya se wotan kwa se efie mu otan yo he yefie ya tentan ye ho amanyosemu etan wom baabi e bekọ bia Kristofo hwini mu ba wa mo chese Kristofo de wotan de ahye ya dobe enti wakeka san nyoma nyina bom en wo ka se Kristofo suban ne ya de ti krom ha Ghana ha se enye enti yansesa se yansesa pa de oman no enko nanimo ne kura mo de tudwa ya no wo kyerem se so oman we ya pese ko nanim pa na puntunsam buso wura agire ya tenase esum kwa hudro empanifo ntenase pa wo mo nkwankonyasie na afa yan sha ase amfiri asodem yantu yafo nsese ya abrabo amfiri asodem se yansesa ya abrabo amfiri asodem antie Bible no anya Bible ni hu nsam de a Ghana ho ebetetia pansam se kontebe. The greatest prayer Jesus made is found in John chapter 17 verse 3. Or say that they may know God. Knowing God is all we need. About 71% of the professed Christians in this country don't know God. About 19% of professed Muslims don't know God. You know why? Hate will vanish from our politics, will vanish from our public life, will vanish from our civil life. So corruption will have no way, cheating will have no way, laziness will have no way. It will only take consultation and stakeholder engagement to build this country. Enti abusia asami ana watinu ana dahono kani churchfo penny Edema Convention People's Party CPP amanyoko ura James Kwabena Bomfe owura kabila wono no enu waka na samsa no na namusuma Ahenkan Kasiebo yamane bofo mienu na na akua depa ene nana ya kumibwa anukente wonom etisi monte su busi Ghana fo se ye Nyankopon kro ne hwan na tie
Oh, nyamene de yemfa ye ne ye de ehu no ba ye boni din owosoro ye nim se nyame wosoro ti ene ne ade a yenso ye gitu mi se nyame ye de ewo ho nyankopon na me de menim no no oye honhom okasa kire nipa ewo da yesu mu ebi won so si ne nko adifo no so apapafo na omudisi se nyame wo honom no so no wakasa kire oman Ghana nyame wosoro yemfa ye ne hu no nti ye gini di so ho nyankopon de me de bia me nipa bi ade a metumi di hu se ade a fere nyankopon ho ne se wo de fa ade hye ne ade san kra fa example eno kra kire se nyankopon ye den ewo ho meka ne se nyankopon ye sunsum en ono na obo soro ne asase onyankopon de se obi enum nyankopon onyankopon no oni yanya kasa nipa yesu ban ene ya dwen ene ya brabo no eno na bema ye hu onyankopon suban a ye wom te se onyankopon no obo yen nipa se ne onyankopon obo no ho no saa na obo yen nipa ni suban ne wo onyankopon mo emoja bibia saa na yen nipa so yete nyankopon de ya ka ya boni din a nso obi ahu ne da bi minim ne se nyankopon na obo soro ne asase nyankopon ne ha ya wurade Yesu Kristo obo ade no nyankopon ne nyankopon de nim no ono obo ade no Yesu Kristo enso akare aka Ghana afo ana ati o nka no mso mu nim nyankopon pa ti ano no unim nyankopon se nyankopon de nim no se nyankopon ono ena osoma ne doba no so ombe wunji yanko Yesu Kristo nyankopon so na ebo wiase ona ebo osoro ne asas nim de ye nim se nyankopon bi wo ho enso akade aka no si ade na hyade ne ye adwuma no eno de akayen pi a Christopher akayen pi nkofo de nkofo opani mu twitwiri for me meko atoya mantemu na atoya mantemu okọ krede wasa nsu opun sematia yaman boni nbebo ni ya mame amefi east mensin mu e watoya mantemu ene se akoda wanya fisha beye enan konum ene obi akotwe no akomoa no etu ne nso no wabre nani guso onwu yo otu ne nso no ohu de ode kwa akoye otu akoda ne nso no ene nyame adom ogifo bi eyi ni ti a womo ebeje akoda nti se me no kan de akoda no ayaresa bia oja yarehwe bra Facebook live na bra behwe akoda nse de odo no aya yanka nkrofo ni tu ne nso no na mame ko ma so men saka ama ne boni abrewana na kwabena tawia tikese big head majo so many daruma mpombo ko de na daruma wa de ache ya say ade achi bia yeti asemfofo na asem we dia say ano odin pa cause picture me hwe your Facebook page Ahenkan 93.3 from Facebook no akwadai don man nso no enketo ye fra bi small intestine any large intestine nini na yi eguna fuso na tikase akoba ne sen mini amena wase na ni chewe tie4 ona fa hwefo even Facebook live se de motia ne sapete ekroni ya wasa nsuo pono na obetimo wasa Amenfis ya Amenfi no ye wo 3 Amenfis that Amenfi East, Amenfi West, Amenfi Central na the aseme support ne wasa Amenfi East na wasa Amenfi East no ye ne part of Central region and the board share na enwa aba blanti anata prayer ye di na we say enwa around the 2:30 to 3 o'clock was at time school for na pon to be a coffee na abofrey pon ya wo coffee no we bia yesisi ono bi tie wu no we rasta man na nkwara no pon ye no ono we yi fa akwai born as we top of fiam na so to biscuit man ano me fa enwem kwan bi e wu school ha and no it P highway so called part of Central region that was I am free if you ordinary corner pay and I nim idea can ordinary to or in home and money be so garden a use school year and tell you more best 4 to 5 o'clock more better titty in toast or better moko now you are the coffee again. The camera is a you know
ɛte na mene na asepɛ no gya akora no to a odwane na mene ba no hu sa akora nda kwa mu no bisa sɛ amidu wapon school abɛkɔ fie no nkɔ fie da akora ma ɔyɛ den sɛ gye ma kɔm de wo no ana akora no ebi anka sɛ baabi na mu obi atwa biyem ebi atwa yem sɛ na wɔ sɛ maame no kɔhwɛ sɛ de akora ne ka no ɛyɛ nokora nti maame yi kɔɔ epɛ no pɛgya akora ne school ataadeɛ no na ɔmo de sekan atwa ne nsa right ne yɛfono hɔ nkyɛn hɔ ana afɛ ne nsa left ne yɛfono nkyɛn hɔ ba na ne nsono no mpie sɛdeɛ yɛ ho ana afɛ nso ne kɔn ne nkyɛn hɔ wɔ nsa right ne kɔn wodan wɔ ne si a wɔtwa ɛhɔ nso ana afɛ wodan wɔ ne ɛhwɛ wɔ nsa left nso wɔsa twa ne kɔn hɔ ana afɛ ne nsa no bi yɛde watch ne bɔ ne wrist hɔ wɔtwa benkum asa twa nifa no hɔ a ne ntene no epiepie nti maame ne tiatia ma ɛdɔm yɛ dɛn ɛbae ɛdɔm bae na kyerɛ sɛ maa mɛma no bɔɔ dɔmpem no ana mɛma no yɛ sɛ daabi wode ɛyɛ fresh bisade ɔmo mo tia fam na wakɔ sɛ ɔbɛhu nipa no a na ɔmo yɛ maa no momfa akora no yɛ dɛn nkɔ hospital sɛ bi a ɔmo bɛtumi agye akora ne nkwa nti mo na nipa ɔnso wɔhome na wɔkasa na wɔsɔn no yɛ dɛn ɛpie ba abɔnten nti akora no ɔhome a wɔhome no nyinaa no na ne nso no ɛpie nti bɛbi hospital deɛ na ne nso no ɛpie sɛ de mo hu ne mfonim no tikasɛ me ba wadawro ma mpacho sɛ wotie radio ni a wobetumi aba Facebook live wobɛhwɛ Ahenkan 93.3 FM abrewa nana kwabena tawia tikasɛ yaman boni owo wasampotem awre wosɛm asie yi sɛ owura bi akɔkye akwada wapon school kofi ɛde ne fu akwan bi so a wakotwa ne yam a obi kopie so ntu adwane ɛna akwada no ne yam ne watwa ne nti okasa ohome no akra ne nso na ayi ne nso dodo na ayi ababonten ye nina dodo na ayi ababonten emu nketwa na nkase ya oba Facebook live abehu mpacho uni akoma ana untumi hwe sanwoma na mba emma Facebook live on mo oba Facebook live if se aba behwe se dia akoda no nso ayi egu ne so etikase wada roma to asoma me na me ameni se dimpa asema na me so me bisa me ho ano no na je se yeso no ebe ya kese pa nti eba nfa ne din rush ba wa tel kopon eye hospital na doctor from bo modern pa ye ba ti bi na agi o mo nsemu so mo ye se ye nfa ne to aso nko kuma se free akọ kuma se no eye best chance be free akọ nkan ya pa nso na wofo eye de eche yo ama mo de akwa yi eto ambulance ma ye dem kan tentem so pa me no ka se okay akwa no mo tira piepia no so no ewuwu ni mo tiri afam na asembe wo ni se abana blante ne yesa no sika no de papa no anka ne so no ija se ka ne so na ka ne so be de betete na so no me mu na mani no kwa na de kan ya enam so mani pie ba abonten ti me ka sai de akwa no tumi ka taba ase sika ne de ekeka no nipa di twetwa jama na ho no pa won se nipa se sika twa kwa de na ho na ho na ye wo ya ntiama ne ho no asa kwa no ya da de mo wo no abati ya kwa ho no ye ko ne che ota kwa ni kwa za wo nti go she bompa se de na be de ne ho be to na police force yi di asa nka blante no de be tina de ehun no na nki ya che na ha no akoya manfo ene wo san go de djuma na wa ha nti ibi tu go di ano so wo se nimpa ne do so pa ya blante wi o de no fa nimpa no ama yi hu no e be si ene why rasta oni bi o wa bi pre oni patun dumba ne nimu no ano man fore ho no ent ni anse no so ne ne resi ne enya de timi ho blante no achele ti Amidu or class ben Amidu jina nursery 1 on say akwa 4-5 years you have to know so I say how are you? I'm fine and now we it's you and the block only try and collect block you have to and I went to nursery 1 or nursery 2 na we dia me hawo enko dia bia ebetumi abase obi hu ana hu but wo hu bibi dia na wa ma hu akwada no pon school a abri bia kwan ben so no fa kofie ena so ko school a kwan ben so no fa ko school what's Lincoln say oba wasaha ana wasa me fees ya district capital na minister capital ne wasa ko pon school de bri wa ha ba so wa ha an kwala ne pon na ne de moko ba we no wasa ship no no population no ke ka te kwa university be 2,000 and the whole in ya no by school and to mpon ya na I so bia e ko the fee
obia ko ne fie we na nhyɛ da nya ade bi ase pon ebia me ba e wo school ntime nkɔfa no ebia pon school a na madam akɔ obia nkɔ fie na obia fa ne ba obia kɔ fie nti ɔba nso a dare pɛpɛ ana pa na ma me de chop money hyɛ ne ntɛm a na ɔno aba na ma me nso ɛkɔ mo yɛ fulani foɔ a ne papa no yɛ fɛ ni saka na ne ma ne bi na yɛ nsan kare sie me na nkyɛmu nso bi ɛba yɛhwɛ sɛ ɛno no yɛ no kwa na ɛnya no kwa deɛ tete ne sɛ papa na kasa isaka no ɔtɔ gold na owura na isi so bedi ɛyɛ bɔne no no mo so sɛ owura no isaka no sɛ owura ne ka ɛma owura no nkɔtua sika no ɛma isaka no nkɔtua sika no ma owura no waaw ɛnam so a owura na yɛ isaka sɛ deɛ akɔyɛ nso bebree ba ɛno no ɛsɛ da nyɛ confirm nti afei na egu so a ebibi nkɔmɔ sɛ asosɛ owura no ɔbɛdi amidu na ewu no ɛyɛ ne papa isaka ɛna nam so ma wo nyina ba ya na sɛ deɛ na tie because no so wɔde ne kan wɔde ne ka deɛ anka bi school bebree bewu ya obi anyi obi abɔne ɛsɛ isaka yi ana ne ba amidu no ana branch bɛyɛ no bɔ nti egu so asa information yɛ gather police force so egu so mo yɛ nhwɛmu na isaka yi ɛwɔ g host nti police force ɔmo yɛ gidigidi ɛbia na akɔ na yɛ nti ɔmo hwɛ ma akɔ no atɔ kakra na mo atwe isaka yi a ne ba ɛne amidu ɔmo atwe n'aba ne yɛ no sɛdeɛ nsɛm no ɛbɛsi ɛkɔkɔ egu so a yɛ twɛn na police force ɛyɛ ɔmo adwuma. Okay we deɛ police force ɛde nimdeɛ ɛne ntetea mapa egu akɔma yɛ adwuma nanso wohwɛ sɛdeɛ allegedly o kana na ɛsɛ akɔyɛ sɛ isaka ne de abamu no adi ne ba na wu no de ne ka is alleged ɛna akɔyɛ sɛ nkɔ no so kɔkye ne ba na nkɔ agyina so sɛ wanfa mba a mepira no isaka ne ba ne amidu no wu na wɔn ayɛ rasta no a yesu so stop on them ha wɔn ba di sɛ wu no wɔn mom ɛna abɛchi isaka ne ba amidu sɛ bɛde ɔka na wɔn ne mmaa do nsa wɔn na me bɛnye ɛna saa deɛ a ɛka no atwene a ɛka kɔ mpie bɛyɛ sɛ inum no yɛnya de otua ɛka no ɔde ma no so ɔmo kyerɛ mu yɛ du nsɛ ne ontua deɛ a ɛna ɔbɛkyɛ me ne ba na ne nyamona sɛ deɛ ɔso di no sɛ ne meyi kidna ko ɛbɛtwa ne kɔn akɔ ɛbɛyi na kɔn akɔ na makɔtɔn deɛ nyɛ ne sika na wɔtumi akɔ akɔyɛ nti saa na ɛyɛ alert ɛbɔ ba deɛ ɛhwɛ sɛ deɛ ɛnyɛ no korɛ nti ɛno korɛ deɛ ɛnyɛ na ase isaka kɔ a na ɔbɛtumi ayɛ dɛn akyerɛ no sɛ wode ka nyɛ ɔba ɛne kɔ no ɛde na tete ka. Okay. Tikasi ya dasi ya nyumre nyame nhyira o. Koso afo ani die akiri wada roma. Di besi bia na wo de asom yen. Why? Me nyame so beda. Mu Ahenkan FM da wasepa nyame nhyira o. Wei yama ne boni a owo wasa nsuapon no no Amenfi East Mensin mu atoye mantem mu. Abrewana na kwabena tawia tikase. Ti se o hwe anawu ti a obetumi aba Facebook live. Akwada ne se de owura na yeso ayi rasta ne chi na watwa ne yema enam kasa a kasa homi a onhomi nti akwada no nso no apie na den kra ni a na akwada mpo na nso na ngase esei enam de de so pa nangopo hu asam tumi twa nipa yema ne nso no yipie sei akwana no nyankwa na nyame de baby because you Ghana cause ya twa wo yema ma onsu no apiese pani onsu no yie gwabonten sei ose nyame adom ne nsu no makani na awuram ti se de wo hwe Facebook live no mprempre nje na sa nete ni na ya ka wuram ne ya pam ne mum wo mo hwe se ne ho beton kakrakra se de na o kirem ne ti eni be koso adi akire de be si bi de be mamo eni amayafa manfo adwen kire so embre ewe de ne de aba ose ne din ede la bosta ose good evening no Kasiebo ndi dem pa ye tiem live every achemchiri menken Ahenkan Kasiebo edem epoemantem Ajiabo sukoba eti epoemantem wo boy abaso pa na abrante ba konso United States of Achiase abrante me Srebuo nana Srebuo kwaku mama kai Srebuo kwaku Srebuo nso etwro de by say keti hambondo no ni ti no ke no
K no stand for kube. T stand for T. T a cabo mwa kube T. T no only ideas of papa biano. Abion. Kenny kube. Tinye T. Kube T. Kube T. Into ono so de ochroba ya no. Ma answer na yebeko SMS no. Ma yemfa WhatsApp ba ku mienu bi aba ene Facebook de ento aso mfam wan. Na akua mo aboati ni frable kuma centros. Anwan wasemni. We de enye wanwa. Wanwa. Se mutumi twa akwada yema na nsunu yi. Come outside sa de. There be anodin ti na akua mo aboati di awrewo wasem we hu a odi afa Facebook live aba ne de eno no ena o cheson de around some messing nature on the Yoka question said Dr. Bomia is coming or Baseka Kaipa. Nedia Enono. I feel so Master Planner Junior Kentampo on Secasiano a live and clay. A war Biaya Womo na womu tear papa. Woma BM Sekuha. When you see me D at the George Matthias SMS, the Boaka Kanma Boaka Kra. SMS and George or see AKA Senior Obibini GH or Achim Apreku or Sebra Kwakuni Sister. You are doing a great job. Monko sunyane sa. Na Ahenkan News de the best in the East. Yedasi George aka Senior Obibini GH. Na mokwa no akosi sen ya na mama ya to honsem. Afi na nasrebo asam no na okay afia boso dada wanu sei. We say good evening. Sister Fia na on ti sen buama na chia wo ebusa wo mpom no. Osi oba assemblyman. Nti eyi bia ni adakuma anyinam montoma ne boom. I say finally was submitted the forms edeko na wo mu tie kase ne panto osre bia ni ne potemfo say ebridu a ya na makai buama na mato aba no boom ediama no ne dia odi aba be fam eno no we say ni din okay menkwa asimra we say hi good evening me din de labosti odi free akim Chirimenken ana Chirimenken pacho se o ya fast pan type din ye mame Akim Chirimenken me sure say Chirimenken no the fiber o say Ahenkan FM the best in the East Nyankopon hira yen pa ye da se labosti we say good evening or enjoy Kasiano papa nice fantastic news na Edintrom Information Center ana omutie Kasie live efri ewo achim kokobin Edintrom Information Center yeda asesemo ade atum prekope na enchankoma okran abusuafo ni na Cecilia okran Mercy okran Peter okran Gata okran ni na ochecha womo okran fom hwa bepenkuruma pa yebu asamo di fri achim kokobin ene bai yebu asamo yeto nka che papa yejiri se bibia boko de mo apiafo mo Nyankopon hwa pa eno so adwenkyira wodi aba ena wenso de aba say hello good evening na openi bi ka so person so kabi o say in fact oni sribo ayi na sribo ya adwen pa so no mnyafo KT Hammond head there I wonder what is inside do akoyin pasomdwe I don't want peace I want problems always o say de na sribo ka no oni ne ya adwen pa asemu o say you and Afia you and Afia what do you want from message Kwame Taylor as I do I just said the biabe keke etiabum o wakoma so ade no no Afia me de adwenche ni si obibi wo no mo bibia ni ho okay bibia ni wo no mo de na kane abankra chipani ema Brim Central Municipal Assembly Owura Bempon ne baba ako nyamemfa ne kransie yi Owura Bempon na nkase nyamemfa ne kransie na ne baba ako ya ogya no akire ne ho kani Madam Eva Obese o se ne baba ako ayefe no Lini Inshira Mel agwedi ede na okọ school Hector JHS uwie afia nti wa wie JHS na ene your birthday where a special one from your mother Madam Eva Obese or say happy birthday koswa ma mame enya ne de enya na ho ase wanya eba bisa na nya bro 93.3 nya bro
nyia brunti Lini Inshira Mel ene your birthday. Happy birthday to you. Na uko school ewo Hector JHS we Madam Eva Obese ono ene de a special message we buy a sounds free a boss in China buy say a special one we confirm no I got the shoe ewo achim asene or say o filika siano papa and when you say the country isn't moving forward partially because of Christians they are the majority or say Ghana and said I'm calling because you Christopher now one more dos Christopher no one bonino so do no more nedi one more nedi etimoden kwa eviana o data na o kan no crow say Christopher no mutimoden pa Christopher timoden papa Christopher me so obi onko asore on ebi dodo na timu ye kura chin Christopher Christopher timoden Christo ni pa o wade o ba wu o ayi ma o ko ba na ko ye ye dia obema ska ko ye men fa ho majin kwa chefo ni na mo boa Christo ni tie mi mo brosu ejo